Asanteman adehye bia ofura Asanteman mu na wotu kwan akotena English man mu a waka won ho abom na wotu won din Asanteman UK wakeka won ho ayadoye hrenko bia eboradwen ene ntiase so ene se mwafra bia owo ntafo na won mienu nyina ewo chimato woni padua mu na eho akohia se adokotafo begina so na waye won operation na saa chimato siesie ama won na nso sika eni fotuo mu na awofo yi atumi akotua manindifo agina so aye operation nti na din ama wofoi ene busua no eno ena enam so a Asanteman UK ete sawra husemi wakeka won ho na wogina won na so abetu eka bia etwa so tua na doctor fo gina so ede sa operation no wonam otumfo asampo hene ohene ba osukokko so ene ye sa doyi ohene ba osukokko agina ne na so a sika bia etwa se otua ema adokotafo na wo ye sa operation no wogina Asanteman UK anamu a wotua ne nyina ama menhia district hospital se wonyina so na wonya sa adwuma no ma mofrei ene won ho ohene ba osukokko ene Opinso TV ene Opinso Radio ekasai efa sado esrenkun a Asanteman UK abaye no ho Asanteman UK anem na wadaroma dewura mo boy efa ntafo asabi omo bema tokuro ne ma wadaroma muso mu se mo babaye no ene enem se awurade adaroma eya Asanteman UK ekuo omo fato o makoma so babaye bejan Asanteman UK anem ede operation mo baba entafo no be de ohun eka nyina de ma Dr. Opoku na daroma ninti na Asanteman UK omote a omoso mu ma bibia wie peyo nti na ase na ye de ma no na me de sei sikai so ma no waja oba ene sunsun kunkun din mu na de aka biem empaibo a moso de beta akire na de omokwa akwakoye no ebe wie peyo na ready e de ahye ready adin animonyam. Dr. Michael Opoku so medical practitioner ewo Menhia District Hospital ono ne gina Resabian anemu a oje ayedie na ogina so edase eno chi ogina so etu awofo nyina fo se ekoba se wo abofra bi na chimaton bi oni nipadua mu a emfa no nhye fa no pia bonten fa no bra Resabia bi ebenwo na nim de phone to ho anamo esanse enne nim de adoso eno nti se de chimaton tie bia no enim de fo betumi aboa ye di kan yarefo no anemu eni Menhia hospital ani mu adwumayefo a doctorfo a nursefo anemu de di kan adana na ase se ono so ase ne bre na wanya opepa ne dai obeka ye ho sebe yare ye mu ahodo bebre ye wode ye de wo ene wode ebia sede obo obra fa ya na bibi nti wabefa aka ho we yare a ye de wo abofra no enya abofra no mfomso enya awofo no so mfomso yare na aba na empembe bre no ya na ebasa nipa no bebre ho a na fa ye fere osuro se obeda na di ama afoforo so ayeden atie otu anamon waba ye di ka hwehwem se de yare ne tie hu se de tie ehun kwan ya efa so a ye be solve problem na e be yi oha no afri ho ampa ehun asem no so enkura no bu akode obe operation nkwa imprenu ene de ye de di kan na no achi no doctor besa aba asa ba ye de eto asubiem na ekoba asa ne ho ka no operation ba ko ho ka so kakra na akoye se ye ne imprenu nti na mu ayedu kakra eti obata no ekosi nana so nana daroma one ne nkrofo abrochire asa UK a ma nyina akekom ho abomu edi nkita ho ema omo so ende adaroma se de mu amu hwin ade buai de hyemu bia na ye de bedi operation ho dwuma enti ye di kan de aseda be manana na afi wa ma ato Asanteman ku ewo United Kingdom UK se omunyina no atiechi omo nsase na afi omude ade ekuta mensem aba se yemfa moa na abofra no yemfa anye na hoodin ensi hobiem ti de aseda kese na ma UK fo asantefo a Asanteman eku a ewo UK edomase bebre sade echen na akokobon a na ye sebe yarefo ene Menhia hospital adwumayefo na ye dana na ase na afi aka inuanmo a omowo UK
ye do ase bebre na me fa akwanya so aka sɛ obi wo akora bi obi awoba na sebe chima kakra ɛwɔ no ho a ɔmɔmɔden amfa nkɔ hospital die wiase aduro no enema no nyinara ɛho wɔ solution utu anamon de kɔ hospital aduefo no hwehwɛ omu a no mu de kodi a ombehu ne nanu agubre enti no mo bia amfa abofra bi saa enhye fie sɛ bia ofere ho ana ɔde da di a afoforo behu ama animguasa aka abusua no obia ɔsa ha bia yetunofo hye ne nkran sɛ ɔmɔmɔden na ɔmfamra na yeso yenye nhwehwemu na mwa bia ese de boa no yetimi e de aboa obatane a na nani atutogu ne nsɛm na atono ne suo esanse ɔtono ne ento bia so nti ɔno nso ne ɔpenso kase atwetwe nkɔmmɔ ɔde aseda kese ema Asanteman UK otumfa sampo hene ene menhia aban resabe ɔmwasronko a ɔde ɛboa ɔne ne mai me wo mu no edi be bosome tina bana ba akɔdwonso a ba akɔdwonso ne to kɔsoro ba akɔsoro dwonso na mehu me ho ana se wadwonso na na chi nyina afo na me se da bi me fefi akora ya hwade ti me fe me ye na me fe bie ne ho a ti me bie ne be ma na no se tokuro na no ti me ye mu hye me na me se ei we de me hu bi da be ma ya wo na tokuro na ne be mem ana me de me ka de call Ankase hospital ti me call ye na omo so efefe na no mo se tokuro kitua bi da ne be ma na se ho enti wona dwonso ne ba se dwonso ne ba na obre osu simide ba omo se me sanfa ne nko konfa no chi msade ne koye simi koye no mo se de aya se de sitian ni se no operation no se ne mienu ne ebe ye no omo ye ba ku ya e kire msade ne beba no ma san ba ku aka ho ense ba cross be se 1000 ne e kire mse ei iko first ka wa he mi so me kuna firim ensa ye de ama me pa tin komodi de ma na ye kurom ho ntina mi di nkomo na me ye no mo se o wa hena bi wa hema bi wa ya bro kire ya na wo bo ankofo kakra nti ene be pe ne number ma ho na wa frɛ ti ampani ampa me nya ne number na me frɛ no no se oh ense me so me kotodwe me dada mu nti sa de a wo kuo bi wo ho a fe na Asanteman UK omo boa ni papa nti me betum na omo aboa ne se nkomodi de ma te se mani na ama be pie me so te se ma be boa me ebe ya ebe jenkule ye firi wo mo yale mama me no se me hu de me nka ya me nhira mo onya mo kese ya ma hwiri bia ya me on hyema na mu wo yo